eno ukasa no nyankopon adom ene eye Thursday ye ofa etwato no e de ebro ene eye I want you back akosia ajewa kode boatin abetrase ode suahunu ebreyen owia enenso ye won komodi ema yire mfio ene yebedi do na nsempi asisi yezo ya fasra kese emfama mizo bebacho mizo free hwa hye so 5G enso ewo hwa hye so se ebeboa yen kama na eniema eye numa ye de aka bomu a enunti ama me no hia se 5G no nya bi enom no akosia ajewa kode boatin e de betudwa eno da nchen a comfort mattress o madaroma o monso aso yasin se yemfa dwumade we emro sanso ena silent night o monso aso yasin se yemfa dwumade a wato ni din na menim emfa emro aprative enso aso yasin a o monso ene yede o monso ho asem ede ebro sabredi mebekọ miankasa mepiesie ho na odisue hunu abre akozia tof ati saying already adum bibi aboko nyame adum okay ede rade ase nyame adum ene me pel color no that's yeah red and white and dey say why say abuburu nkosia no ade be said da so hu ebe nwan ya so ye odia me fe pa nsabesa kan wade nkure na tof akozia kure mu nsuo anu bi pen sia oh mi bisa na wo se mi kula na nkasaro nim ne ma de aye no wi ase na reji aho o de me ya ka ho oh sir reji aho ya ka ho hinta se mo akere wa akosia o de ye wonu kure mu nsuo de akosia ene meka nsuo bi ho asem akere ti se de yasa punu mu no ewrade eye pepe de papa okay ti se kure mu nsuo ene ye bedi ho nkom fine pa na comfort dem wani agikeke wo beda no wada hate na tof comfort free ho a nyame adoma se kwasi ada silent night ho na mokro no mokwa akoye show no ho kama na bibia twumi akoyie na kwasi ada de ampayi a ebedwa memende no mire momo ho mo na se kwasi ada na memende na nwumire ukoyere ho ane producer so ho jambo abode points bi dada obi anu a okoda ho obeda ofie no wasori aba yete wono nya hono yeda to mi bia woni bre what did you fatal sa edasi won e feze de obo o sa jai ya keke okay se de I am far home minu hia se ya o da bi men fa me home na sa de e fa what all come for okay e fatal o de obetime nya asem o da bi we me nya asem fatal pa okay mati aje enko hia hono ne enko yanim na nansam bia si wo wo safo anim ai ena so ne de twato anwoma no ye de ba na wieye okay enti ena de na de pa ye besua de pi no anso ne de frem yen sha ase na yen kenkan ni taw ni sanse ne nkoma wo ho no edonso awusia fo ye chacha ye ho sebre no na ba pa ho sima no edu enwotwe e ofidie hu ha de adrosuyi eye suahunu bre na adrosuyi na enwoma ya to ne din owuo safoa na yakenkan ya ene de eba na wiye no sa nwoma yi opanyine frere se Kofi Benefo wono na tworo sa enwoma wa afi apema hankono aduoso ni mu na yemo nyina tofo ne mfamisi ene de no ne nyina na yese na wiase amansan ewuo ertete wo mu pa na sabrani mu na ba mo wo oba na oyi ne ho adi na ode akyerew na kese wo na ode wo kro no enti kamia ese efie bia mu de no mu ni ahoto ewo wo nsa no eno na
kura friend se nkwa kurom oman hene a woda no na twetweremantwa ebu odwadata wonne manfo suesu adwene de fa ho kwan ya 3.1 ombetumi akwaje owu safoa na omudi ababiem enti wonu keka asem nyina akɔwie na kyese etwa kɔwie na nano aso no abekɔ na ade na wakwaje safoa no de aba na wo baba kɔ no no waka kyerɛ ne manfo sɛ ɔkɔ a ne na wɔtwe so ɔbeba na efiri na wɔtwe ne kro no so wo maaye a na kyese na yie no a na wo so mo ye enti nana so kɔe no kodi abosome miensa ane akyiri na wo mu hu no kro no so ede hawo ne amane beto nkɔkuru mu ade hye so sanse owo safo a mo hene kwa kopɛ no Sompa 3.1 ko ye no ontumi medri sɛ ne nyina mu no na nkwa so a wɔkɔ ba mo wo nkyɛn na wɔne owo kodi nkɔmmɔ owo tie na sem opa owo kyɛw ema owo ye ne sɛ wɔre safo no bɛma no no de abafie ni mu mahyɛde pii no a wo ho sɛ so wɔre safo no ma no a wɔhwɛ na daakye wo ma mo ne sobo sɛ ba mo wuo asan so ayi wo ma de bio na ne ye ba behwɛ sɛ asu safo no kyiri no eniema bɛkɔsɛ ye benya nkwa na Sompa 3.1 inhyase anti ba mo wuo de owo safo no ema eye nkɔkoro mu hene na twetweremantwa Menim ni na safo no mu odu pa kakraka bi enti wode soa no eye ne sɛ na somafo no bi ni na na achi no mu nkɔgya ne nsi ne kuro na woboa no pɛ ampa ode ne kɔya kokoduru kuro ne kuro tia enu mu titi mu a owo somafo no kɔye ena nana so kɔye na wɔyɛ duru kuro ne mu hu sɛ kuro ne mu ayɛ manyamanya beberebe saa kuro ne mu ayɛ tuntum ene kokɔ tuntum ne kokɔ asɛde yɛ obi ayie no wante ase afei wɔkɔ na nim kakra no onim sɛ ne manfo hu no a wɔn de anigye bɛgye ne so enso nam sɛ saabra ne mu no na wasesa ɛwɔ nipa no so wɔno a wanya aduane ani ensuo wanya bia no papa bia ne ntino ne na so atepa enti nipa dodo no ehu sɛ wɔno a kosisi okuru ahemfie empo no abrafo no mu gyinagyina ahemfie hɔ no omene ne twebrɛ yansa na kyeame ebehu nana wɔde ne kowura ahemfie enti ebeye huhu sɛ wɔman hena ba beduru edena numere no ni papi no a bɛbɔ dompem ɛwɔ ahemfie nanso ɔmanhu nana adekye ye no ɛna kyeame ma wɔbɔ dwadata ɛto nsa frɛ kromafo no nyinaa ma wɔnom baaye ɛna nana bɛtena ase ɛne nana baaye nso wɔbɔ na ma ne yɛtententen ɛda ne manfo ase sɛ wɔmata na kyie na wɔne owu akɔkɔ ntɔkwa yɛ nya senketo a wonya safoa no de aba fie nti firi ne de korɔ de wɔmne owu tonkwanta ɔnma pai no obi a bɔ agye so ye de owu sunkonim yɛde owu sunkonim enti nana kasa wie no ɛna ɔyɛ ne sɛ ɔmo de safoa ne kɔ akɔsie daakye asɛm nti kyerɛ bi nkyiri maba no mahu sɛ enkoden a nana kɔkɔ ye no odi nim wom ya wonya ho safo a wode aba beto hɔ afei free sabra ne kɔmfie bebree achi bɛso wɔ ha ne akyiri na nipa mu biem ɛwɔ nkɔkurum afei wɔn mu a waso wɔn wo no nso so no na wɔn ntimi nsa amabio nipa pii no anyinyini ya abobɔ nkɔkora ne mrewa ebimu kora de ohu wɔn mu a no mo yɛ ne asase ayɛ pɛ kyese aka wɔn no mpe
Enya se home da so wo mu anhwe wo hu wo mu abeka so mawu. Eno mu sama da so wo fie. Enti afei na kromafo na hyase ese bora na sobo se na na ye wo made. Odi wo mawu papa. So mo tuo mba bie na agya. Ba mo wo kumo mo nkakran nko mo ma nya saa. Sompa 93.1. Na na pepere ne ho a kwaje safo ade abeto fie. Ena afei de obi antimi nwu. Na yi a wobekọ nkwa krom yi owuo krom yi. Wono so ya kokora pusu. Ya wo ye ne ho hwea enyi. Enti anopa wie numere. Se won mu sobo ani. Ekombra ne so bai. Ya na nya sem ketwa. Sabre ne nyina mu no wo te ho a. Wo sere se twe hwede won mo ye. Enti mfie be se ahanu achi no obi anwui e wasase so. Ti ba mo wo no atena ase dwene ho. Eye ne se obekọ na wakọ akwaje wo mu sanse wono wo sa tete a wo mu fam wo no. Sua hunu Afedi ni onu mom no mo bo ne sobo. Na mom oman hene a owo nkwakurum enum de sobo bo no. Enti wo sa akoi e man ni omu duru hono mo a ena kumafo na je na wa tu sere ne se won kunkum wo mu no mabre e wa asase so. Enti wo ka kire wonom se enu nti ni waba no obefa ne safo akọ na dodo no atimi awu efra asase so. Na emu nkan hu se sede na enkane no wo ba wode nani kan ba ema wo ne hu se ampa owu ba waba no minti na wonam wo no ifiri na de kro wonya ne sa biu itiri mu beye den asen kane no ye no wo ba nipa bibre bie ne ho wode nani kan ebe hu no agese wayo saman enche firi ho adehye a won won kwa kurom nyina da dodo no awui e ma ne ka won mo a won wasi so won mo ba mo wu no ne safo a osa kwagina die enti na wiase amansan nyina se mpo no se duru so obi firi mu a obi biada emfa ne hu ba mo wu nanso mane nioma so a na won ne de wo sene no abusuan sukro gye ne ya ba adwama so aye no ensuo ne papa Food and Drugs Authority won magia to say a new Z natural mineral water na ensuo we efie bia mu hia bi wo ye party wo ye wedding chese wo hia new Z natural mineral water ensuo na kwa se kula mu nsuo no ede pa ye maamenom ne nananom de meke kura mu nsuo a menim se mu num nsuo ya meka ho asem yi epunu kama wonnum nsuo a si ju ensu papa nie emu nsuo ye korogyen na enwunu so ya temache obi ani ho ebusua saa na news etete na we no ye de afa mfidiem nti yade bia ne akiri ye besa abeka ho enyome nyina ye 100% new Z natural mineral water efi na de kwekwa adwama so ba bia ya eto nsu a enye new Z a odofo ento anhwa no atu sika ato atwene hwehwe kira kwan kuma se Breman West Brukutu Junction so hono mo a Krono Main Road eho ye wo ho ena nkran so ye wa Atomic Ashoman Road ubehu yei sunyano so Matt Roberts eho ne yachi yedwa ya oba obenya ndo so puom no atu anaso de frɛ ahoma no 0208 183 018 0208 183 018 and 0244 620 294
0244 620 294. Comfort ye dane ya debut. Dana ho da hate. Wabra wonte yaw, wonte brebia e woni paduanim. Na busuame kanfo mattress papa. E de fi Extra Comfort Limited. One chen de amount. Kono koto bi wate. Eni pepechi e ma yade nku. Eni pepechi e ma mattress a woda so no. Mubu spinal cord ne ade. Wokwa akumase atwoma franchoa. Ye benfo ase atwoma kwanwoma mansini mo. Eho ne edi adwuma. For your 0244 853 036 0244 853 036 and 0242 810 705. And na ye baby papa dama ye ho atoya. A Silent Night Guest House an Event Center. I want to was yoko. Unuya na wawa beda wonchen. Obi ofra kwantuo mu aba. Wo hwehwe baby papa no wada. Enko guest house bia Silent Night. Ne din ne hona mo se. Won kwankoda won kwatentwene bia se ye dede burumu gongora de bida. Wo da mo asoma dwo. Wo be fa adwene wo ho. Wo beda hate. Eniyoma nyina be koyie. Afe wo mompa no nye de nsonkron so age mu afa ne bia. Air conditions ahodo bebo ho so papa ne bia eye adwuma kama. E ma hoto environment no so da cool pa. Ye wo IPT ne nkyene ase kwan no so wo no mo a. Wotra police station no junction na eto aso no. E ho na Silent Night Guest House and Event Center wo. Enya no nko wo topono bia aton safra ye. Anasa bra ye nkyene na obi di nkomo kama. 0540 942916 0540 942 916. Aperitivo nie tough aperitivo no ye no mama ye no mu aperitivo kama ena da so no akono ye kroji ye kama ye helps so ti no ma hu say yes amani wom wote ne wa kire amani wom ye kama wo bia wa fura ye kutu wudidi wi ana abo hyehyew obi so ma na no mu ato ntimi ne di aperitivo wo dem kam no bia san wadidi na nti wanum kama Italy ne yedi free ya homa ne 0246 270 221 0246 270 221. Okay. Tough. Agosia. Apostle Pokofiaji kumose omoajo. Me jeneso na no hoye. Also watch out. As a jedi baby free be. Oh yeah. No ano no. No. I hope baby aka one. Oh David. So said you was be gas was watch ya wo no. E bia no de nsem bi na. Me gene so dodo. 7 days was ya so gu on dia no. Say ntina be kan ye bibi di akire. Kesi na ye hu. Was be chia mame. Mate. Na me enkran Menim say ye obrono bi ho a ye friend no 1 2 mame hwe brono no kotoku enkran se brono bi ho sa yeah eti apostle say that means apostle so ni project no to da bia no flat bi no de ma we say 4 bedrooms e ho na oh antinke e won kan no anse ka kosi aye koje no ase akwaje nti de ti papa ye be hu adwuma why ye be hu adwuma okay message no ba ko asen aba eni am ne hwe why bomb gajo sa asembo nturo okay abujafo e say de baby edu no ye aha ne yadu sese na eho ene yeko I want you back. Okay. Ahozia. I want you back there. There be an yo bibia ye de ba. Ene ba bia ye nam no. E obi an ho akodim. Bia no ho akodim. Yes. Obi an ho akodim. E ba odo semo a. Ne ho akodim. Na nipa kro ama ni nsansi form. Obi so kra wo ho a obi na de ade no keka kono ayese ne hudi akodim no onyanko obi firi mu nanso no ho akodim ntiro firi mu enye yi ono so wo opra simple
wo de relationship bia wo ho akodi mu no akosia wo se to da enye sika nko da bida obi wo ho a na koma akodi mu ti wo ye ne dien ono anim se nipa no wo pira no enso no wote ho because na koma akodi mu wo pese wo ne ye share sa story na sure for a producer nice because me bia homa no a e bia no anya kwan anwuram number no ye 0244 80 96 41 0244 80 96 41 0244 80 96 41 owura bi so ewo ha me ne be hye nkobo na se ye wi a ansa na mabia homa no na amanfo a omu ho akodi mu no omu nso yes obi kura wo ho a opa kwankyere keke babia duru no nkoye de yegu so eka se obi a ohwehwe odo number no one am di two dwa no 0244 80 96 41 0244 80 96 41 esa na wo WhatsApp enanso ye WhatsApp line eno an say wo de wo twa wo picture na wo pe wo picture ye kama but pe picture said ye be hu no saa na wote aha photocopy bra uzo obi wa hofo picture be ba no wa oni padua na video na say tale kura chese we nam ha da bi na ye within 1 minute na your voice efa to akire ebia your friend me say me mfia madini me hwehwe odo nice one symbol nice one titia now they are sending I want you back na ye enche omo a ye pese ka omo bom no ombeba fia oh wow akozia apostle ompeba bi nyina na afi obe cancel obe shira wade so awu akozia bi e serious oh yes ya obi wo ho a enye se mamenka we akozia enye se obi wo ho a yese obi pedro na wo nya ya na echese bia oni so ban dabi obi wo ho a obi bi odi asi nani so sure ohwehwe obi ohwehwe type obi onya ya na ho nto opportunity nini okay ode unya for 0244 80 96 41 anasa ode o send WhatsApp de baso a with a picture ibehu kama akose na ye homra na ye ba na ye de nkomo no e ba be hyehye so odo ani de ne ho akodim ohu adim ade na asi e wo abrabo mu a obi kura wo ho de na koma ne koye na na koma akodi ba bi oye ne ho hwea enye yi ene Collins osay tutu ene ye wa woda oh wow aha nti minim say brepa mu no oti me de o picture no ebeto so kama menua no kama pa okay ye da ye ho abasisi ya
Say me dofopa onyum na eboyi. Anyway, no, I want you back. So, Anna, yeah, was 024480 9641 024480 9641. And then you know, as in Bisani say, Oha could dim. A DNS see, I will only be in Tamoa, a Chesa Oha could dim. Ma, in common. Me will rub you if you had a minute no share in common as we are. Matwamo babontina ya bedin komo. Taxi drivers, trotro drivers, mo amuchi mo ankasa mo car. Magazine fwe. Udru kejiti ya hwa. Ha. Kejiti ya Dubai ho edumba bia otemi nka free bia no. We I want you back. Obanyi mi mo akwa ba. Mpache nje uso. Na hu ti say. Sompa Na me ba cho mo ankata na ni mo amame. What? Monkatara ni mami why? Aha. Okay. Awani hu akodi mu ohun. Mpache Pa. Papa. Hu adi mu pa. Ano odin pa. Oh, kafra wati. Ene wasu wo ho ache. Na bi de eto mi bi kwa me mama ni sukura no anese de na ni sukura tata me. Sa. Papa. Oh. Ayeden na hu kokodi mu. Oh, de mam kokodi mu ne se. Am se sabe mi mame owo ye miensa. Okay. Me nko na me bemba. Ne mam yu ne kam, but e mam yu no omumi no nko ne on papa. Na me so me nko ne me papa. Ne mam yu no dom papa no wodi yi kakra. Nti fie na wo hie no. Abusiafo no ma ho baako. Edai baako ne me de ka me nko aba me de me nko na me nko na papa nti. Na ba yesu ni yesu sankete ne ma me tu kwan. Wokọ ebeto sa amiri. Obeto sa abiri. O mai da sisi so wuo so woti ase intinu hu. Ntina ma boni nyam. Echi me bibie nye yi. Ntimi maame no na chiri ba ne me maame no. Ne ba obeto ofi ndo to ofi si pen na wose ka kire me se me ma ne nche ma ye maame no no. Okay. Nti wo se si bie mu a wo man bi. Nti wo me yense sanye ti da me maame de no woni wonti no mentinam. Nti mi nua no so no se be won so tu kwa akran tu si pen wo maame e pam me firi da no mu. O pam me sa kokko. Ne se be me de na mbata mi tu kwa kokko di wo me ko na anye yi amame. Oh, when ye wo kra na mitimi ko taka ko mi se ka kro nkumi ne nka mi wi ahia mba ne nka menko nsu nyankopon di ho afofia na me ko mi yare kakra timi yare kakra se pe ne dim ba fi price ne se ne mi nya adwuma nye ne se adam fofia na me ko fa adam fu bi nti adam fo no Tofiakwa na o ka che mi se o peso ne o ko page ma ye ne me so san ti ne se o ko page ma ye dia o ko afa me ka ho ampa udi masem kwa odime ba oba ya santua ntu oba ya santua si pe no oba na obebo onua ba kuma mane no we security obo na mane wi si pe no se kan ko fara bra na obe ma me so no oba ya oba ka che me an o fa me no wote me koe Okay. odime koe so se bi omom ko to wo mo no papa No transform do so. to so an ma sorry Okay. wo mo so yi me kama. Okay. Se me no mo ho nyina na so mo wo mase no mo asia dakro pe di huna se penipa na frɛ me So why you ready? palafo mi hwɛ wo dwuma ubituma ye pa mi fa da dwuma ne mituma ye kora mana boro so what is sa mi se wo je hu no koi nti dakro wo ba no no frɛ me no kaje da mi nku ja no fie ade chie se pen wo se yesu ya no mkwala pe mkwala pe no ka chense ya anopa so dia me nko ho Tofiakwa matiwase afi o mbo di ni mo che adwuma se pe de mhuna se pen na ka chem se wuja nipa so me se bra no nam se wa no chere me adwuma nam si ntimi pa mini mo me wede hoyi atwanse adwuma mo chere me dakoro no nipa be sinsia na chere adwuma no nti ye adwuma sa na bo ho itimi jai ni abedidi nti wo ija ya mo se me didi se pe omba ne jete adwuma dia ma ye nya nipa be sinsia adwuma ne jete me wie ni na no se dabi anti helman ka chem se dabi nya ne sa ntuma sa
adwuma no nse mi gyina wo sana na ɛha me nti mi de mawie wo hwio mi di gmoa na ya mi kunya na mi so man se sana che dia me ma mi gyae hokɔ no madwene ne yɛm basa nti na awode asɛm no nimitrim okay nti wo mo na che se mi kunya abaye bi o ne kasa kama min ne kasa wie shepe nti wo adwuma no mu a ana tano so domna side ho na ye teaching to say obi abeje obi was asidi no so woton the school na kwagiye be say etakers okay mom say wa ope bia na be ma obi sata mon top no say family no so no bank na me jaketua wo mu no banafo ba kono no mo bank ba kum ne kwaje bank wo ji bi na me so me ji bi wo ji bi say pen wo dwane ka be da so kan be to mi ko okay ya tima kwalin to 8 years wow ti mi wie se pe no no mo na chi no ni mi nya oba nti mi nya no wie se pe no madam fo so ba ko baka che mi se and the plot no so mo si ntwa no half just a one ka mo ya no one pot mo ya no mache okay ni madam fo san yete dia me me yan kwaji phone ni yan che okay the papa me ma me ho so na me ko me bank wo so no aba ko ka se bia me di duru kra ye wo mo one o me si gezu 50 million no mo de ma me o mi ma me chire madam fu na me ne ko je no so no o ko ne ono ne band no sika ne nsanka Tofiakwa. ni zanka nzembe no so zanka ye sika so me da ho ha me di nem dan ti an me fama oba no mfanye adwuma kakrakra se ono so bi be ba ho ma ono so nya bi na mituaka ne wi a ne se me saji bi ne so obabuwa me mesia e wa mo me so me amishima de papa me kan na se woji sika no ase pe wo ye dman ko ni mo a woji sika no ase pe ho na wo so wo ko I want you back. obi am no tie me nya obone wo hene ayi fense akona hene ndi di mini ni ntam kura wade no asem ntam ayi ndi me ko ka kire wo hene bisam se na ade no wo se wo befere no wo friend ni di nkomo no wo so wo nya ka so beko do beko ade na why bibia na wo se why ni bibia na me nya ne hwe nya brema no dabi eno so nana kura so fura ne ka chense so ayi ma ne bone kura no a on kan kire no onu de nkotodwe kuro bobu o se de me nya ne bibia so wo nya ka so beko no beko sa untimi ne oba ntrance na ote wa adakrope wo se meko bra unye ni bibi nana minni makuma pasa minya ne hwe minni pa nti wakaso ko se nana mu wura dem nso eti sei wo se wura dem eti sei o minni mi to bibia so ko yi ene se me ka se kura no bebi wonam nyina ko se bi wo utimi freme so se me man case kama na mra nana manamre sa wo pa di na manamre nti me wo se pe no kaso ko no o hin ne ka chem se sanete dia bibia me dia ma no bia no ma menye me ma me fanenko yes ni je ta kwa kudim enti okọ ese pe no mini wo ha se wo fe oji iskan kan sasa no no ku su kutankola minu sikan kan sasa no di skan ko ma be man won na wum yinu so mfa ko ne ho ade we dey ho akudi mu ampa nti meti ya na chese mi hu de menyam nti tama ba sa no wo de ti wo de hwe wo de obi to me so se nipa ne hwe me sa da se bia makwa yin bibia na me so makwa yem hu bibi okay nti na yesu yanim wo ne ahma bi wo ho ne chese na yesi ne mahata so nti wo ba na masana homa na me bobo o de kwere na me bobo na che bobo de gu ho so oni ho ndo obi ani ho nti misum nya ya me nya je san ho kwa nti gal me hu ne ofinte bia me hia kompo na se bi sa so ehun hia ama ya santo head mistress oh with me frame to me fo Sompa ma wa catch me na timi bibi ni mu oh timi ni ya fidie wo firi ho no a okọ pe be bi to fo try no nti da ko masole me ba adwuma fidie mu ya so obi frame phone so o frame phone so a me so ba bia na me tie ni so no na me nam ye nyina kwa ni nyina ye ba ko but me du ba bia ni mama ne afi o ka chem se me du me ba na me du nkwantan so a me nyina ho ntwe no ba no okay nam se obi a me no tie wo so ntemi ni mentra wo ko na me so mi timi fie ne se ba bia me du ho a me nyina ho ntwe se dia sem na peso ka kire me du ho me nyina ho na ba adwuma ti ba adwuma se pa dia sen ya me ko no ade sen ba me du wo se pe na ogina junction no so ubusa mi se o ka chem se na mo te sem so nya me adum
Aba so ka cheme se ukuta twishiri si wono hunti me man pasi sin so fa ko to yan kwata na abo kwasi ambre no pass me libi na obi anso aw na skele da moto mbale na mudu na ja bitwe mu na mbe djuma mo so tin be bia fidie bo mi frem bo na jo one no wa frem of den se mi le mi frem no ka chem se ai me menska no on fanye ka no famra o so ko so wonyim 5 miles na nyam ai 5 miles nte wawo ana wawo amakora no we sia akora no ko class 3 afi wo frem oh so tam wo kwa ye adwuma kwa no wa frem se pa na je to mom no me ye adwuma na je te o mo si mi nyane mi ti ko no na mi so ko no ehun hia me nti mi na mama me hwes ni ye adwuma na adwuma ni hia ena de mi chop mo ni bibia mi chop mo ni bibia de mama eni hia me de ba se mi ye adwuma no ni number mo phone si sia ena kwata me ka so mit me ka chi bu sia afi mi ye ya na mi so de bia ehun hia fi de mi ye ya je pe na mi so nti se no mini hwe ite so mitumi ni eso bi ma be se mi esanse nan wo me nyina me fo mu nyina ne chese kwase bu nkwa mzu de nti adana me tie ze me papa e kasa no mpa Tofiakwa kasa na mzu sa ne tie dia me bo modna also ni abeche de eti se no ne ma bona manie se de oba bi di aye wono no oba bi di aye me na yenhwe tama okoye no e bo ya de papa ya bo me aje me yedim ko to hospital ayeka yedim to SD mi da be 1 week kwada so kwada so SD mi da be 1 week adan die na ye wo ye head mistress ne le bibia me papa se esimi musa no a ni me nyakora na nesenka oh me fa ze matam ta konfu kra be 4 times what eh ba no ho me nam ko kire wo ene na open papa fi sika no ti mi sunsun ti mi sunsun leke de mintimi hu kwankura me fa so mi te nya sika ni bia mu nti ne bank so mo timi nti o timia me ba je 2017 ya ne kan sign ne wa bre 2017 ya ne kan sign nti je pe nam so da bi je die obefere mi o wanyi o ti se da ti wani su kakra o je de nti me ti me de sakra me kese ne me baba Tofiakwa o kada sa na nti je me bradui ho ana da ne da yo bakasa ko bia me yi pa shara kura mfi no tom de number no 2 dwa se pe me fa number no okay ti me fa se pe me fa me fra se pe na me bra fa na me kasa me besa me hwe se oba no sika nintina ema ubo wo yade no anase na oba no wo bibia wo yema wo a eye special nti wo ja wo ho akọ na ha ade ye de ene bu wo kra won so no ton ni ma ti ade ye ko bu wo ko ton ni ma ba ko bu kan ba na ye duane mai bibia ene wo do fe pa o bibia nto ba wo didi wi o dwale ya no an ese wan le man so mesmedmena na me ye no na akwese iwo container ke shibo ho nti na ende school fo no mdi wura ne gumu nti ho na me ye adwuma nti ne bo am timi so bia be se 5 o'clock okay ne ma koji wura na gumu a nti mu ha be se 6 o'clock na ne ma be fi ne ma be dwale nkwala na mdo mu ko school bibia men na me mo nti nkwala no kwata man nkwala no ko ne kwala no enkwala so kasku mo kwala se me nkofo mo nwumra na how omo so mo twem se me fa omo na sa omo ma ti kwada so no oba ho da na we so so te watipa nti e pasa no na e pasa no so no na ne mu school mu ho me yare ye no a me ho to me no ene head mistress so ma me nkotra de me tie ni bi okay nti o ma mbe ten school mu ho be o mani be call ho nti o ma me ten school mu ho chilenti se me pese me bi kura na ma me nso wo mpani fi de sa o ba na de o dia ye me ono nkasa wo no na ho yo ba ta ye ne ya papa nti wo ma me ware kura ena awade no so no se baby a ye be chese ye nya krata bia nse bia social security no ni wili nyira no wodi ni din eye nti wo mpese wo me koy na wo mo ye wo ka che me se ma me mfa me busu ni bia dinye okay according to me yire nimba okay nti ama ma me ne kura na wo ye sakrata no ama fe ne nim kakra ni kotem bia no busa me o su ni ani de da bi unfa busu edi hinye
me so ma me me wo ye me senti ma me no mo ko no papa ntino okay o mo ko fam nti sa ka me nko a nti mo ko ba bia ye krata bia mo ko ba bia gisi busa me na se wo de oba no din na ye sa ne ma ni nyina ndi ma fani din na nye nti afi na me pe bia me ni bibia be ye na se me but won mo ndi ma fani din nye bibia na se unya bia wo pe akola mo ngo pese me din ko ye so akola ndi na unya bia wo pe ya emne me pa never fat time I was ya me pe ayonfo betima smashi na me ni na adwena ye ba na me ni ko ye ne je se bi kura ba ye ntem kura no ne je bi na ko ye ne je se bia ye okay I was ya Abi. Wow. Ti upo ba type be. Oh, me pe dia adam me Tofiakwa. No baby. No si wonya. Wo si woni be me ne to ne be ma no. Wo si be dudu nya bi na be ma na ma ho anti wo si na me se so no so ton ne ba. Wo no akwa ni sika ko di dwa be ye dwa ma be ma be di ye si po ko wa ma ho bi. Okay. Ti sa ba na bi so me pe wo ba se bo so che me. Me pini patia. Akosia. Ja wa no. Wabo. I so be. Edi o ba oso a chese wa hwa no wa hwe wo ho. Antofe no ano no oba so bi kura no yara wantimi amfa no. Ba tia de obetimi no. Na bi me pedi wo ye adwuma se me so metimi nya bi na me dia Na bo bo no. Wo so nya bi on so dia bo no. Okay. Ozia. Semu. O ya de ma ye shimi. Kafra. O wo hina nkata kura no ye. Me ba enanka wo si wo kun ho. Oh, but no ono no ofin se bi ha. Wo be kun ho. Be kunu. Ana bia me bi na so sa de je se de me asoda me kunu ndi no. Ba onya no boni. Na ade boni ni mitrim. Aye. Mami mo nyum we. Miko gidi. Okay. Nti me sofo no so se wo sitie no se da ene afutuo de ma no ante se wo ye obi boni. Okay. Awusia for me bo dwum we. Ba to betimi akwa na. Okay. Me ba cho tie we efi ofori amponsa o se de
say the offering now, but maybe it's different. But you guys are not okay. And the nature said, I will kind of first, no, sir, a cobasa or friend not on fire, no one. I'll propose you are the friend, which is our friend crown view. Say, Amica. Yes, who miss coming, Kai? Oh, Miss Cockrow on Vow. Oh, Tofiakwa, Kai. Come on, it's a need a Menim. Now, what not the tea, if you do say Some months. oh, Into the month too. Antipe. And I walk with him, Sano. And that's some kids. Miss the number. Nina, some you. And suppose I'm a rap after. The number no Trimana. I tried to be a meditate. Now, dear, why, because I saw okay. That number no more watch out to have been what delete every phone is somewhere. Oh, Zatafe. and the number in the watch go baby. Natural to be a meditate every Delete every phone or so. That's a kawa. I What her number no? Oh, no fast. Number, I'm afraid. Oh, like oh friend is I know one few. I are waiting. Catch me. Said they did a man to me, baby, a matter papa. After Menim. Kafra, why? Producer no be din komo. Na edi na ama nipa kro do ne sa catch me. Because only no esan no 1 month pedi bi ne e den na wa ye special amu akoma akodi no wasa. Said it was here Karen. Karen said it was Casa. Oh. I'm a Brazilian ade. I said I'm a mania my penasem. Wow. Bibi akoso de. One nada. Baby papa. Ne nai. I'm under a false. Tani en say phone so na nada. I Hey, mo fa se. Hey. We a video kwa na. at times. Me bomb pa so record o. Kika koi. My dear, o hene be yi na bi. Itribom kasem. Ah, Itribom just speaker. tribom ze speaker. That be speaker ni o mumie no, ya wo bi o ho a base one na si ase no. Aha na mid one e mu dia he. Best one bi. Ni asai. Kai e bomu ana asai. Ta. Na usika bi akodi no wara. Baby. Canada. Producer. Mami ye no ho adwuma mami wate. Hey. Okay. Afi na mahu bia na enye comfort so no da. Extra comfort nye so no da. Sa bed no nye bi so na da. Se oda sa mattress no so a ka kwa no onye sei. Ha. Na ne extra comfort for ha. Hey. They say papa ba ha dia bibi ada na kwa mu. Okay, young boy. Hello. Hey, Pacho, what you mean can? Hey. Hello. Pacho. I was here for me cause I say Jumedi your friend no na Menim. But the next segment ne say I want you back. Odomu. Ya sem bisane say ohu akodi mu ana. Na edie na akoti. Obi kura ho a eye na koma. E no de akọ. Oye ho hwenyi otie ye nua ba me ni di nkomo ya. Eye na koma na ode ko. Eye na koma e no de ko. E na akokam. Aya asem kese. Ye nko say ye nua ba e obetimi edi nkoma. Hello. Davi, Pacho, Fadi Pafu from my why. Pacho 024480 9641 and I say 0551 931 931 0551
931 931 0548 931 931 0548 931 931 sa number si mu bia no obetumi afrɛ na yedi nkomo wo amano ne kra 0244 189641 no WhatsApp obetumi afrɛ na yedi nkomo anwumre no ho akodi mu ana yɛmfa aseda kɛse ɛmfa ɛma 5G guarana no ewom no ho jensin su wom grapes wom ɛna ne fruit nso ewom green tea nso ewom ɛboa wo papa ɛbɛboa ma nneɛma nyina timi atotɔ na kwan mu jensin nti ɛmɛma no nom a ɔm si yes ye ho asisi ye ho so ti bomoden na miso mango no any miss fruit no me ba cho kwan a omofa so ye drink ne de no kureni opekura wo hia fridge ansa na wanom na wankasa na bi ko wanu ma hu say yes wanom bibi eye 5G me kasa no wodi wani e kire Sompa ha say ya obetumi abenya bi atu ade akọ kama fa salai we ema me pa chopi hello ohima na tisai hello Arade adom e wa cha ohun akodi mu ohun makodi ayeka akuma ko di nyame nko amu amada woro mana moje me anya sa ade anka minim den kana ne ta anya agro nye yita eyeden ankasa ene wakoma kodi mu be ma no oye hwan ni din de ehun hye dan hiame but ede ne ma wutimi kodon ni sa o de ma mitimi kodon da ta mo hu mi an ware mi afa odwen me hu bi ede otimi friend me 5 o'clock e to da fa na ma brempo frawa no wabre like I said, come on, na ebe wow. Day, and I'm missing my word. Second to be an open source in Inca. About sounds and made man so home and about sounds one. No, now I didn't you off to mammy. Ta Sure, my friend, I got them to my friend to us to I got them and I didn't too frail here until who said one foul. Ube die frail. Mukasa asamre chiro Sure. Adam ana anya wona ranti wona me aye de na wo yanti bi na wo yo ga mama nge me ho ati ise wanya ware o nya ware me se se kwa me ka se kwa ware na gu anu na me ka se man hia mu anka me ba mu ho kra me ba mu kra wow woni no ware bosume do do sana mfiri do san oh January na 5 years. Okay. I am papa na my sister ko se ka se odo ma ni taji ni odo ma ni taji bi na no kre. Because we ba ni ma ye si ase ni ma ti mani so na ho se. So de na me ye nkwasi adwuma nkasa. Da we nya abotre de abotre odo de nya nkwasi adwuma nya abotre. Enyi. So ni tie mo na mo frɛ me na me ba wa nke na kura nke bi amenka ati asefo. Na se baby a ekodruye no wo decide say ka be ku wana. Oh, nyame na ye ene mo adawro ma. Wow. Nyame na mo adawro ma. Say nya mo pa na de mi tie na me frɛ na mo frɛ ma me ba ati bi mu bi anka. Nim de na anka ta bi afon. Ti se de wo ho atɔ. Oh, Daddy, I said, I said, being an okay with Jamie or catch me papa. I said, my skin, my dear, my free. Oh, odo de ho asem no e star bi o. Say e to da crowd in it wo timi hye dem su anadwo. Ono kwa no nsho da na me ntinti esu ni de na me di jare. Feshi amenye me ba no. Isusa. Kafra. Lewe me da Nyankopon asese wonam yen so na amanne no wanwan free ase. No problem. Hear me and say matter won kan say won kwam eno nko an hear me why? Me ho ye pa ze se dia. Obi kwati me ho me ase. Obi a oni me se dia aware na gu no otimi ho me wase. Na wa aware ase kra wa anya kama se na uja aware na.
said was some Joe. And I'm missing my phone, dear Jimmy. He says, yes, or Bassy and my pouch our bed. Oh, don't say me, Tiasia. Yammy, wait and can I make one to what in American crime engine to you? And I can't. Is there any I who? Maybe I can't I know I ding. Now, sir, almost going out on and come of one can one. Me bow at this say no unyo do fufra ope. Mr. Okay. O picture no so ade aba no producers wo hu. Okay. Ai, ebe fa ma wate. O be ma type be na ope. Then I tell them, and tell Jennifer. Ya wote. Apart from Be ma na fuso. Na de I'm talk of that. be kwabra. I'm not a talk of that. Kwabra bi adi awu. Hey! Apart from that, you say, if I'm better than you, don't be baba, I may one. Wow. So, any dear was a man on a Be man. Okay, mate. Me da sipi. Uti asmo kan o so on pe be man na fuso. Na de afro ne dey sex. Hey, mo kan se mo afidie so. Hello. Hello. Bema. Honorable. I want to say. Christa da Roma, me hoye na mpacho nso e. O hu akodi mu ana. Me mpacho first of all, your friend Evangelist White. Okay. Na me woman ketim bet she die. Ma kodi ekura bi ase kura. Dai. Ba binti. Ma oba ma ware na ye no ho ade for 12 years. Me ne no won kwala mienu. Me ne no won kwala miensa. Papa mi trimo papa. Do wala me ne no won kwala miensa. Me ko ware no no awo mienu. Tofiakwa. Matiwasie. Betina me hu da. Me ko wa nurse no bia wa wo mienu eso no bia ne ne papa. Betina me hu da. Wow. Na here no sacrifices are my yama living. Because of on for one solid week, drive for 7 days. Yes. Because none if you know, as a wedding, I worry no, and yet a na papa. When you live in the Demia Platon, so now mean to me recover. If you understand me, Ah. papa. Ensu. Obani to make a catch them a walk. Sompa 93.1. Parking in Yamakumati Puru. A cabin should the hoa the suit here. By 350 million. Not a cafford train. Oh. Mema try a confusion by 4 times. Evangelist pa. Papa Mendo wala. A quarter to a nothing car. You can even you people now. Come to me. I was so. Oh, sa oba ninti. No, e ka no wagya no ho ni problem no anankwara na wagya o magu no so no anase ono ankasa wakoma akodo no. Papa, makuma do banwa. Even me evangelist me speak. Matia sorry for 5 years and I'm not so sorry ni ebu. It's my question kurati for 1 year. Ah. Yes. Question kurati for 1 year. I'm a friend at him. You be team. Me 100 phone and come the voice need the person. Me see akura me kase me ba mo home. Glory sir. Wow. Na je say kwa de wa bofom. Oh, papa. Me and yet me da fomu me sha safia. Kafra ma mera ho anwumre. Papa, I Wa hwase. Obi a Nikita members more than 480. Mini single member.
ukra church members best 400. 480. Last 3 years, I'm sure I members meeting. 480. Yes, let no credit. Okay, the normal bamboo. You have mobile doors. Oma doors 30, 32, 26, and 22. But Papa, at long last, through this lady, because of this lady, I'm told on one side, it's enjoy. Now, what came in 15th November? Me were one and Nibi Cataclysm Obama, Bema, that is, and then it's possible. And I'm afraid. Miss Freshman, or pay me the metro. And my meeting, the only Ba, Yamotre. Ofre Obano. Bra, Wunyano dream say, or ne bema, ye bibi or dem. Emma of our phone. A picky phone de to home at the one bema no yen and no tino phone so. Yes. Hey. O akukodro. Nana unkateno. Papa, I just wanted to have evidence. Because or ye high before. Opinion test she's too good. As if you have in other people. But people don't know that they can't demo. Maybe obey number 1 demo on this test. Wow. So I just wanted to have evidence. The recording or one. Me recording, me were recording now. Eti me bawo. Asem bi wo hwa na ne kan ne ntiase no eyetena. Eti noise na oba no ye nyina no na ote. Me say no bi ka be man say. Ade won't mean. Boom non test. Na be man so yire no na pow. Boom ma me say na me yire di mo. Na be man ka trembra weni. No ba anu so pa ni. Boom ma na me say. We were recording. Me pesa me hwe that night. Dien to after say oba na timia pick phone no e de ato na wo ne be ma ye 6 na nkomodie mu ne ekoso nyina wutie no uwie sa na dwene dien ne siye. I had a nightmare. Within 6 years for about 6-7 months in that because of me. Mother you 2 hours. Intina. But I am a yache, me come with a papa. You see me, you broke the young sister and maybe and a crumb in the media. No, papa, so who made them and I'm with your barnet. No, about it in young town. Season, meba enkwada no wai. Eti se ekoba se me mouse sika se bra kumase a obetumi aba ame edi nkomo ankasa. Papa betumi afuka aba. Okay. Producer Menim se nipa amene ne kasa yi. Wo number no. Memma producer no wakasa na mama me pese oba na yetra studio ne ebo nkomo. Because and insu bra nyabotre oni. Me dese na me ne wadi nkomo. But I want you back so me show boss say Nyankopon be ye bibia ma wawo. Wo behu se nyame onye wo bone. Ai. Wo de ni asi no because de ye me ya eye ade no a wo se wo ba na ye no se eye no kore se asema wo ka no saa ne tie pepepe dia me nua ba na anya de. Anya de. Ti wo da record ni saa ne ma ni nyina wo ho. Ewo mi phone no so. Sisi a me no ka say. Ore be ma mo akoma nto yem why? Mo akoma nto yem me sheda wo de asem no jabi. Me mo aba studio why? Matida. Hey. Abusiafo.
se be ma ne wontama ba sempa na utimi nya kokoduro kofa be ma foforo se be ma na fro wa pick phone no sex a ne be ma no ye no he oba so ka so be ya de so amana ye wahia ai sa woni ne tena kora wonye je ho sa da kese wote wakoma akwa ho akodim enya me wanwa se wosu se ada wuntimi ne me nana bra wanim kakra mfansi ho vat meraho extra comfort for ewa ha nche me no mbedi nkomo yenko ahoma no so biem na papa mama kwa ba enche me no mbetena se na ya bon nkomo na se de yesi atie simu no anodin amanfo ho akodim odoso ne de ne ho akodim mami monyu we kura kakramra mami monyu we kura kakramra Rocky me da me ho kakra ba wai emo obi akoma nkonkodim saa o se oba pa It's my almost there a year and sana. No, so school. okay Into Oria school by and you started here dating. okay It's a day this year, by 2 months. It's a trainer. The parents, no, the parents, the whom say a dating. Into a move on, not on my men. I say, money I be able to because me mammy de your last one no, that's your mammy. Into now, I say, I able to see a more money and passion more mana or mammy say, when he am on the bush.
I don't know the reason why it's here. My medical so here mo nebusim. Okay. Na yes ya be ho mo. E be ho pa. Nti yes na me ka che be man say. Say na ma me aka. Empa twe ya twe say e den e be ware. Na say ya twe pan na so ma me so nti ase a. Ebi na twe ye ware kra. In Sompa ba. Nti na sa dia bra. Fa ho na me so me fa me ho. We can be a abante ni manyaji. Nti di mana ya trimpna na se trimpna ni siesta I trimpna siesta na we school. We school e ko ba said o person di ko school. Ba me ma me ka say pini ma ni family ko school because of asem na ni ma me ni kan. Okay. Doko e ba sa na se me ma mantimi ame ware be ma na Asem. And so they are simple for Beba. In Titade Ompany. And my main coast school. No more than pa. And see, mammy, and mammy could sing a juma. We free. Not a number why I am free. Mr. I am free, but come out to the snagma. I want you. Man, who can cry? Boy, no, who baby cry, say, Kumasi, don't know when I walk. Oh, fifty ma be who say crow is na me wo e adwuma. I don't know odo no. Unim di odo timi ye ho. Hwe. Bra me wo adwuma na be me ya to am adwuma mo timi ebe sunyi na. Timi be sun. Mo say no. Menya be ma fofo amene ni. Ohun sa me ne be ma fofo e wo ho nche on ti ase. Oh. E ma oto ni sabo me. Because of oya unya oto ni sabo me eje me phone a phone so me ma me dia nti me ya not some person de bantu no e ma ye koye case because na Menim how I know tata me na me ntumi suro because you can't threat because of being can with no boy in the shop no or threat me na me ntumi suro. Say, Mammy, could case say a bayanka or betching him was me. I want you back. Nay, Saturday, Sunday, and your betching cotton. Oh, And I'm dreaming in when you're mammy, and I'm can't say the name in Temunti. That is getting to 1 year new. The chin to me, call 1 year. And then you mean now, before you ride, and I'm a son so young to my phone I'm used to. Menim kwankwa fa so nya asem no na ta number wasa frɛ otimi ba madwumam nani ne nyina metu kwan kɔ baabi me ba ya yɛse boy na ba madwumam oh anɔpɛ ɔfrɛ me ɔse nyambo a akyi ɔbɛba kumase ɔpɛ so ohu me da ze me tete ne ma me so mpene ma me ne ntena ɔdɔ paa deɛ me dɔ me paa ba sisi a ne deɛ me ka sɛ me dɔ ne bi ma ba ono de odaso do me pa. Wow. Enti wo no ne maame ni ntina ma odo no eso ate ana. Ne maame na som no kan ni nti. Wow. Ese de mi hu ni se eyesuro na usuro nti na ayesa because boy ni de odo no kan akure. True de. Me ka se me do no. Oye ma mi hia wo fia ha. Meden ana ben na obenya ho aba me pese ye transe. Okay. Me this a weekends na ya me Saturdays na Sundays na me yesu. Okay. Producer no obedi nkomo e bia one Sunday bi wo ho a yenwie fache show no na wo ha na ye hia di nkomo kakra wate. Mpache. De me pese me ka kire wo ni utie. Mpache. Abrantie no ho. Eye bibi nti na amasa ne ma we nyina ba. Se me tu fo ka kire wo se entete no. Niye, twi na me ka no utie. Mpache mi tiopa. Enye no se oya tantan de eye biribi na asintia. So ho. Te uni obi mpoko out wa metewase. But gitum say abrantie no nso aye bi ama wo.
men show da se chinchina nipa on ne tie ni jai na san akọ ne nchen da bi because maame ne so wompena ompene na mmom no se oben wo a hwe se onya de a wo so be ma no afere wo nipa mu eye sa wo de ya obehye no mu why me da say ye be kasa akire okay agosia comfort we Comfort. Comfort. Hi. Oh, aha. Sane do ma be hu. Oh, yes. Oh, banyi fo mo kwa ba. Yeah, jine. Hey. Ana de asiasia. Yes, ya pa. Queen size no ho. Egugu so. Oh my god. Egugu so. Agosia. Mesi me kwa kosoa no ho no ma nante dia ba fi. Obi a mo se me so me di be dru fi a ya wa kwa bi ofi ho a wona mattress ni so bi da. Eno de oboa. Agosia mattress na ka. Me mattress ma na ma. Se me hu mpanyimfo de jai. Mi ami no medi nko. Na usa na odi Agosia. Se na mi ami no mo bedi nko yi. Sa. we protocol. Yes. Ewi asia ye ho. Ke Agosia fo me gasa me ba Agosia wanya. Aya na mo se me bo wo hu. Ena de me se mattress na me wo papa mu me koso mattress de abrewo na mba na me mu obi na so bia oya ye o edika bi de chiro oyi na ma okay ujafo extra comfort mpanyimfo na aba adwumre no sima du eda ye ni mu ye na ombebo nkomo next stories no a eba no anodin papa odo de mu oduro Tofi me ba ya mo kika nyina misio nam se e de kra na ekosu oh say at times me ko baby kokodidi na watwira boho you are what you eat uni pedua no formula ebe fa no eye aduane a wudi okay enti se wudidi ya ni pedua no ebe kama wani di ya ni pedua no so ebe so no saa so na o de ba enamu a etie sa wuda yi a wo thinking faculty ebe kama wuda yi a wa waresem ebe kama wuda yi a the way even you walk enso so ebetimi ama wa waresem asiesie na wonante anyhow wuda anyhow wudidi anyhow na chese adwene no nyina no ensai enti anwumre no sa wutie wo Sompa TV so a yasoma ye ka kire an se yande ni tintin ni tietie bia ye de kire wo ye tintin ye tietie a ye ka bom nyina an se sa wo pese woda na woda yie na wa ware eso maame ene ni kunu ene momofra nyina mutimi fa adwene a eye adwene baako na mutimi komonim wo abrabo mu a eye extra comfort foam fantastic isa se foam no bi ho no ma ukoda so a na akoshim yeah wan kwan koshim no akwakoto na friend betom your friend betom ebi so ye behye mu mattress na extra comfort de bibia da yo ha on say ya wo yesusu na kurase se nsuo to na bama so no nsuo no guso a we he na ye de afu atoso na chese no ase ye pia ho yo your friend is sin o maka kura comfort full mattress etie se oda so a sa we are yemi no bibia ni honom enti Tofi you get the one to extra comfort and coffee anko told them now no ye no man that so esa wa abusafo ye the number bi betudwa tie wa utie mi bia set of yakwa utie mi na odome no fresh number no na bisa extra comfort ho asemi because ebre o maba he enche na omo sore afri nkonya so ye beji number bi wo de frɛ mame nka no krenkyerɛ ewia so ho nyankopon nyansa wo de amaye no so wamfa nya adwuma wo bebre enya mattress bi aso ne yeda wo ɛna ye wo mattress bi kura wo ho na wo da so a wankasa no nipadua no wankasa abre ne da ho akosia ho ye adwuma ye bre wo eti se wo koda mattress so no wonya mattress a eno ankasa beto no bo ase amassage wa onza akosia massage no so nya massage bia na ye hwiri gina wo so ba bi wo ho a wo da ho a moton na me abusia fo ansa na me di bibi ho adanse no monim me ba krum ha no adwuma mbeye ya ne se mbebo me din ho ban na eno ho na me didie nti ade bia meka ho asem sefo ani kokohwe koto no
na me nim dia meka extra comfort me di mania kwa akọ akọhwe yenye no baabi ne de aba o ya wade bi o tum se akoye no wo baabi kwan ya fa so eno ansa ade na de afa ho no die ne hyem unim ade kro but we de akosia ukoduru ho a omo ankasa na eye papa nyame nhyira mo wate amen number ne hia me bobo number na mame number say didi juma wa yaso ye 0242 pacho to bo ase na me na na bro wa bi afi na okofa iPhone a wo bo 0242 81 07 05 sisu bi mame 0242 81 07 05 ana yasawo 0244 85 30 36 0244 85 30 36 the winning number say ye adwuma e wo ho no okay opanyima memra ho na mimisa ho say ehemfa na location na nkasa wo ye wo atwema afrancho utimi ewuremu ewo yabe okay na waba dida okay ufri dida kwantin no na waba afrancho ubedru afrancho wa eye junction t junction bi ufa o manefa wonsani fante said ye wo ko atwema fo asena okay nursery fambi ewo ho ya central blocks bi so wo ho no yeah wo tra wo mo ampempuro no no okay wonsani fa atwema afrancho extra comfort ya so ye ho utimi fa atwema brofo idun so se bia o free takra de kwan so oboase kwan so ana o free santasi area na opese o buy extra comfort a ubisi atwema brofo idu a taxis jejina ho a etwam ekofo ase ntu do ofre ya ka kire driver se ubisi factory ehwa sentan e do ba bisi ho no unya kasa factory dia ehwa no do beba obanyi yenhwe on say say etoda say the working ehwa factory but ebia me wo adum ebia me wo atonsu obi kro ho a wo mampontin area obi wo agona so obi pe extra comfort atwa ehemfa no mfa na ni nkyere e wo kumase because number ne de menim say anadwi wa number na e de atodwa na e be yire say obeda because obi a otie yem bia no mama no kwan say omfremisa extra comfort ho asem eti ehemfa na ye pe mo ayi ni bia ebenya tofe ye da se extra comfort adwumadi ayedi edanso nti okay ye tu asete esi okọ Ghana ya capture baby a okay nti baby a wotibia se wo hamele wo wa wo boga wo tumu wo takrade baby a wo bia de tie asema me beken okay se kumasia na wa na so pebi eto ana pebi ato a wo de bra Roman Hill udru a ba kwoto abona ubenya bi ato ho atonso na pese okwadru mu na akwa ba kwoto Mr. Frimpon ne ma ewo ho okay se eye atwema brofodu so na awa odi osi ye na atwa kwan ni ba kwoto akwesiman enso ewo ho school mu ho na park ne so wo ani mu wa ana se Abrepo highways so na awa eye Giwak enterprise okay opposite the market enso ubenya bi ato ana udru ehwa ubenya bi maduma ubenya bi chese dwabo so ho nyina bi ho nyina ye duru ho ukọ dwabo so a ubenya bi bibia ni ubenya bi na ukọ safi bekwaya ubenya bi okay mame krobo ubenya bi orokura de wiye ya na ne ma atuo nti se ne ya akura so peni nyina akura de card be ma ana se bo ase nso na awa wo se so upe bongobri pick and pack ba ko to Mr. enso ewo ho eti extra comfort company limited de ye say ye ne ye customers ibo mo anyini ti ba bia o te ye nka bia number se ne ye de atodwa no wo de frɛ nefa order tum o ha na ye de ne ma na bro umpe wo pɛ de but wonim me akosia ade ba ko a me pese me kan hwɛ ayete se obi a wo so wabie new store ana store no ho dada me pese me kan no kreche so oton mattress wo na wo nton extra comfort there na say one kasa no unye current unya wadwin so pese wo ye adwuma because say ni de upo say say nyame ye wiase no wo hwa na bibia sori ebre bi Russia be jig wiase nyina aboso ene America no na wo hoyi pache wate ase eti yade da mattress akeka no so ache but we de utie me anwumre ya me se uni wukunu
ni amuwo ho dada no bra beto extra comfort na kosohwe awozia Tofi na say asembisi na ide ni enim hwe ya wo factory officer yehu say oba bi ni bema bi by inside. Okay. By the next 15 minutes and almost sample say or more in himself or more. Okay, yet to get in a cheat de ah, ya kwaya, ye bisa send a den ekoswa. Omo ya ware for papa ne maame no ba factory say omo ba beto mattress. Na say papa no eba no sika na ofae no. Che say o tibi she baby. Nti na dwene nyina ne so mba no mbebisa ade no boa obeya ma oba no edi bia soso. Okay. So oba no soso ba no wa mo. Also am one ho. Nti ekoba so obebisa ade no bo no na say aka few CDs bia sana aso no. E no se ne oba no mienko na ade chia omaba nti ase anya adwu no om de ataso omo de ataso wo honom oba no se wa man the next 1 hour kwan bi obefa so obenye sika ode beto mattress na anye sa da na ankasa na aware ne begu. Okay. Ne nyina ne se comfort so one na comfort so sa na adwona em se da ye obeso kura anhwe ya baby ede ne befa no ontimi nti extra comfort full mattress no de akoso ya papa ne bia wo de ne de na mbie mu ba na akoso ya nu ma de obi se won se obi atu afri baby otie na ya anadwo a na ye se ne mattress na nya extra comfort obi obetu awia bia ye extra comfort mattress because obi so nipa nyina hu. Okay. Na se wo kwasra wadamfo na wo bie pono na obi epono obete enkwanchen na se wo na extra comfort so obi so be wura ho. Number just see ho. Oh Tofi the youngest CEO boy juma akosi me do ba ko ho me do ba ko ho to kran o she juma se non stop. Wow. Yeah cry say yeah stop no or see who dare you. Wow. Yeah. Now o directors and stop ya we da stop ana akosi o pese o da bia obi aye na o so o de ko Tofi mre bi oba no bi say nti ugidi se mo ana mo yade kopem said no call rounds who say ya nkasa ne ye adwuma no o CEO we ye yeah akosi serious o ko wura ho aho se wo say ye kwa ye fefi nsemu ana me say na mpese me doubt o mo na me say no ade die no say train kaya pon o san so mfidie no akosi anyame amani panyansa I'm telling you who said the production manager ashe no ho obodwuma awosi well no mattress ne de si chese on kifidie o mu kikesi ani ise no na yesi atwa wo ba mattress we ndi ahwa jise de ba ko so banana de obenya dodo no a oh yes hey akosi a me se comfort Tofi if you would be say was 6 plus abrosana we ko 3 aso ko 3 or be 2 menim. Okay. We dey a nasem na so meka wa. Okay. O se. Wo ba ho. E behind dan. Fine sika de obeje. Na mo behwe se mattress ya. O dey ba. Wo dey beto ni dem ho no. Extra comfort. Extra comfort. Nice Comfort. Okay, number ni biom na afa de yemfa yen community. E se bre no so ha. E di dwumadie ni nyina 0242 810 705 yes I will vote that line 020 386 8664 8664 team voter line 020 386 8664 8664 yes I was 0244 85 30 36 24/7 okay eti abusia for extra comfort for ena me no mudi nkomo no owura me ni bachoma ma mudi o se de be ya obi hia mo nka se he ni de owura ye boa marketing manager extra comfort marketing manager no so feme boa tena Ponsa Shadrack okay marketing officer yes sir na me pacho ma baba wa no ho
adepa mokɔ a mo se mekyia no ɛna papa no a ɛbaeɛ ne no bɔ nkɔmmɔ no Mr. Jewel security foɔ no ne adwumayɛfoɔ no nyinaa no mokɔ a monkyɛ ɔmo ma me yɛ tiefoɔ ne yɛ ahwɛfoɔ ne yɛ customers so nyinaa yɛ mo nyinaa happy new year. Okay, yɛda ase pii abusuafoɔ extra comfort for ɛna ɛne ɔmo ɛbɔ nkɔmmɔ no afei de yɛnkɔ ahoma no so na yɛnni nkɔmmɔ kakra ban wafɔ obi gyina so ana fa ɔmo 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 ohun akodim ɛwɔ odomu yenkodi nkɔmmɔ emra. Hello. Yes sir. So Uncle pardon be man na ho ye na medo pa cha unu na fo ma de pangono no hey unu na fo ma de pangono ka je se me se o ma ju Matiam collect one bag pa no pound so what go to program out there. Hey sir ane James ai o pe kwa bla o bu ni pa no udin ya say okay o ma ji material mpam atade enhye me o mpam hye ai de wo akwadi mu ana e ba de akwadi mu ana okay mate me da se o pema asem okay Big James ene wasumo odoni de no ho akodim 0551931931 0551931931 0548931931 akosi anyum bi abam trim pesa mbo adwum we said de owura no share da hye no ho serious de dey ofori amponsa ti adwum we
ase hwɛ sɛ de ofori si range nwom no a wo say yes wa tro nwom no na on say agosia profane ni nwom no but asɛm a ɔka no ɔka wodo asɛm ya anwum we dwom ba ko a dama koma so pa utie mu nsɛm sɛ osi range no a wo say yes ofori kasa ofori die na ɔka asɛm yatere nka che papa okay akosia ye na ya sori enkunya so na nyame adoma Sunday morning ni de na chese ye be hia wo silent night hona fache show ni e be ye de afri nti Tofi nkomu nyina be free ho aba ena hintasem so be free ho aba na akosia ba ko fo ne do ya ke be ka se bi o ha dwene se bibin to da wan hwa be ka se oho nipa bibiri de odo aye wo mo no menim ye nua ba bi na no me hia no odo ama afa ni tirim uhunu ahu ntimi hwe no mienu yesre mo munsusu nti amanfo akoma na omunsu ye nipa wate akosi etoda obi betimi ado bia hu se wodo no 93.1 on fa nya hwe se ko ni asem no ayana amanfo adwene wo se obi do wo a sebe wagimi da bi se no ofori kan no do mani pagimi yes odo ntira wo enka nya sa ana nya wonko ane ba mu ana nya wonko ane oba but opewasem se na lumba kan no se eyodo ntira yes me homo me so yes producer Baba number ni bi because he hear me pa but your number is 0244 80 96 41 0244 80 96 41 me bacho se uhia odo a bomodea se obeye audio bi mo ha ya no ma ye ha keke se na messages e ba phone so no edoso nti misrewo o ye audio kakra bi ekwan a oba na open na be ma open so de wo si pen fa no obeye audio kakra bi na odi aba na o de picture misrewo obi ho tika mu na waye portrait picture ye pe full picture wo gina ho se ye hu se abrantie wo na wo gina ho yi ababa wa na maame wo na wo gina ho yi na ye hu se de wo nipadua no esi eti se be ya nipa ye pese ni di nkomo fa ho no obehu na won so no number de mo be exchange number na ache o because ya anye hu adwuma Baba no de eno de bosso den pa because mo be sa be dwa maso ebi ma me pressure mesra munya botre ye dwumadi a ya to ye bo ase se de ye di kaka mesra mu we nya mpana twen bi na ye soso ye anamotu a ye tu se de obewura wade mu ana ye tie fidikese so enimsem wo ye mugidie ena ye di dwumadi we aba nti nipa bia ye ma wa bie wo punama na be wura mu no anase obie ne punama nso akowura mu no e wo se ye di akire hwese ebeboa wo ne ya ma na mama asempeni pa fo nso enya problem bi okay sir eno kwa de se ha ti sa asem no mpa Olmane jumani yahudi de asempeni pa fo nso be nya juma ye pa o okay abusia fo akasima mi nti akosia nyame yadoma ye be san so ahia obanyi me da sese obae nyame be kan ho ate producer be ye ho adwuma awusiafo me da sipi me din Tofiakwa nyankopon ya adoma ye be san so ahia biem Rocky Junior mo adaroma na omode ko Facebook and YouTube pacho makrao